ono na concern small scale miners odo manoa ono nso ka bi wo hwe wo ma ko illegal mining small scale miners na ma ko illegal ne galamsey ne sa anwoma na papa we eka ho enyoma bebre on ye ya ne de aba be small scale me maka to say me support small scale miners for no small scale we small scale miner na Ghana ni na etu a me support galamsey na mempe on the oye small scale mining na oye Ghana ahi Rasmi hai concern small scale miner Rahi machi Ghana 68 na obeka say na Ghana di 68 kojo the mechanism Mike no pijan kakra the mechanism in Ghana awopa ene dey na ye best say akachi na nso no eye dan a ebeye because of yenia yadwen CSS yadwen dia ebeye enti Ghana ene me bo Ghana ni bia baso na mama wo mo awodapa se ene yenya 68 good years yenya ye fa hodie efri abrofo a no mo tete ensem no yenya 68 good years enti ya mo bibia awopa kojo se ye ka Ghana 68 na wutietie de nkofo aye especially gold because gold hu dwadi na obi de gold timi aye ne man ye na ye da so wi awia ne asase ase at least mo de mo ye ni ye as small scale miners and it is a Ghana 68 still a gold ye wi ni ones ye say o gold o man mu kojo maame mfa we nsha wa ansa na maba okoshian obisa me so ye maye na ye maame mpaibo awodapa ene mabetomi de ye na ye maame no nti menim se ene kojo ema momo nsu me ye sure se efie untimi nkofie da bia nti na de kofie fa wonsa koto ne nsayem na de wo botom ayesa wode man no wayi de ahye ne nsem na ayefe magiatum ema momo nsu magiatum eno ana meka mekofie okay me da se maame nko 68 years ye go do sem kojo adwuma na ye ne sesia no kojo aye ensem bebre go do sem wo Ghana pa no o ma we adentina na me ka se sometimes aya yetie mu a mutimi ma ye adwenkyere na mutimi kyerɛkyerɛ ne mem kyerɛ sɛ ukɔ Malaysia musi omo de abe omo atu kwai wo Ghana ha mpanimfo yi da bi omo sɔle aso omo da control man ni esika yetama na omo de afo play de akɔ wehwe hɔ aba yenim sɛ nko omo de kosua bibi e de aba aba maye but omo kɔ me fi sɛ omo mfa nsua bibi a mfa ma oman mu ha obi de ahwede Brazil no mo de ahwede akyekyere wo mo kro ade na oman Ghana ye wo gold enye gold nko ye wo timber chese resources so ye wa enko man we nke ni kwa se ye koba bi se ye kwaje besia na nkese se ye nkoba bi kra se IMF kwa de nka ye nkese de boye hu dua kra kojo ede bentra enam mpanimfo a papa yenya ema wo mo emu oman yinti na obi aba ne botom enye oman ne ho adwene hwe soje ne ya wode no aye mfato ho ne amaye hu minia 2 years 2 years no kram say enyanso enani 4 days machines bia wode abetwam ha e wo yakwa so me fi say driver ni bia na obi a enani be 4 days of far Accra road so eko obehu machines a wode iko no krom akogu akoya akwan machines sa so free your friend say we cutting chrono it's true kadi krono sa na me nam efa se no me nso me kodwo so na ka ayete se soldier for ka bi na odi ko Burkina odi ko ya kwan cause eburu almost 300 and sa so and odi ko enti se nipa wa adwempa se ya Ghana soldier for the opera ne se oboko Galamsey site sa efo mo ko operation no go Galamsey site honest kawo onu kwa ne botomo Ghana soldier ni no ya nwene oman ho ye mpanimfo na nwene oman se minua NDC aban ba yi o se ono nso de bibi ba se gold board MPP for the ejapa e ba ye hu de kosi ye kojo aya na ho ye kan no crap because oman no edi ya wan kasa utim no wadi ye edin de omutimi toto pa omutimi toto din no MPP for the gold for oil buy yes now we must the gold board nso eba edina munuanum bi frame no mo bisa me ho asem na me ka chon say edini de ebete de kakraka omo de beba na mom se beye na beye adwuma no amamfa so die papa omo de be hya ase ne Ghana fo benya
Is a gold board say yemfa ye gold da yetu na mfa ma ban na ban to gold board ni na nkyeremu na friends kojo mi kyeremu afidie so eje se no obi a onte ase bia no a wo fie o te ne ka mu ebia betimi ate ase abanse yemfa gold man nto ti sese de otokoko no even company bi kura to bia wo ye dan ya de ba ma ban na ebe escort right enti woni kwa se o escort gold de ko enti se de dwumakuo ba ko pe na beto gold ni dwumakuo ba ko pe ya ban na mfa so be ba so no ye de akyekyere ye man okay enka kojo nkanya adwumbone papa manas ni na jatum se sa adwune we ye foa so because o man ni di ya ye na ye di right se na mom na bedu ba bi no na gold no afa wo kwakotu o mati gold e ba ba wie no hwese de koko ya ye koko ene abrante bia mpeto ye koko ebiu na afa o mati gold wo na aba ka se sikani ho na sikani ho a enipa na onua gold no mfa enko bio oba wia gold ni de akọ afa bedu ba bi no na ye gold ni atoto nase na mom sesa de aba na sika enchechiremu a yewura samija mfini ye shia first one on Accra ye shia second one ewo Kumasi ya sesa enchechiremu a wo de amaye se within 3 months ye de gold ma government shape a dollars ne beba for me because abrofo no mom de dollars ne be chase ye gold no wa abeto e de akọ ama ye series ni mu ayedu edika oman no within 3 months no chese you cry kwa betu aba be say 10 cities so ta say ndisa na wa chenti ye na ya support meti wase a de aban no na dwempo pan ne say nkofo to gold no oma basa they say de obeka ni nyina no wa monitor wa man nkofo nkrata wo mu do mutimi to gold ne ma aban eti se kokoo no na eja eduru ha na gold no beka ha enti se wo free Dubai and na sefo na obeba ha na beto gold with dollars na dollars na dollar ne beka ha enti dollar ne beka enti kenye bad okay na kojo anu na meka se wo mu betimi aye amana ye hwese sesi are kojo obi a se pese yedi hujuma sesi they also natural resources any minerals commission for etimi transfer hwe ema galamsey na no kofom no eye ye nkrata asem se unikrata unikwasa wo ye mane de ntia meka sa na se obi enikrata unikrata wo ye mane but wo ye niye na nya sa anso na ese ye no because enipa no kutakrata before se o apply no ubohu location ni se aha nipa we koye gold adwuma ho a e de ha obebre o man no edi yam fakrata ne ma no edi se sa bia no ukotan se wo ye galamsa na wo ye man no ho a wa ya asoden obo man ne mra so ese echew 2 ese on se no hu de ese si du nkwa NDC chairman soja ni cooperation akopam se o man nko enka edebe ntina nka yesa mra we ba edi yentu adwumanum futu fra mra bia ni ho o man no yense no edi se minerals commission any se your friend the natural resources minister so mbetimi ahwe akom ho abom na wo mo nkrata se wo mo de be ma no ya hwe because na de dikitenti no so mo obi e ba plus ase ba bia wuti obo hunna because am jamfia me ata say gold board no ebe ye adwuma no o mo be ma ye machines ene eniema ye de be ye mining ye yense ensuo ba bia betu ensuo ha betu afro na de aba ba bia ensuo ni say o mo de machines ba ye mfa ensuo na ba horo ye be ye ne powder enti ni ye machines ni yi gold no 98% wo mo abeka ye de ye hwe wo mo di say ne sa adenti ne ye ma lances enkoso o ma wo mo ntimi nya aban machines ni bi enye sa adwuma no ye hu se ba bia o mo gina ye do mo gina ba biye monitor team koso eno ba bo ama wa eni kwa so ko forest wa ko wura forest wo ye illegal man ye chiwa na ye de so twen de ama ebe ma adwuma no emra bam na ne ma be kofom na so o ma nhwe na se lances no o ma ama na ekoye party MPP adibiko NDC nso aba yenso ye tuagum na aye aprapre kikiri NDC MPP nso Ghana for now sabi kojo MPP ba yi
yɛn nkɔpam MPP ni bia no ɔno ɔyɛ MPP ni a ɔyɛ adwuma ne time bia no yɛn obiara nkɔpam no mfiri ne site wɔda so yɛ man na ɔyɛ n'adwuma saa na obi wofra so pɛ so obɛwura mu ɔno nso yɛ man na ɔno nso ba ɔba bɛyɛ n'adwuma edi adenti ne yɛmfa nhyehyɛ da bia akɔdɔ yɛ kasa adwuma no nhyehyɛ yɛ pa ba na ɛboa ma ɔman no timi di yɛ a yɛnsuo nsɛe yɛn saase nsɛe sɛdeɛ minister ama yɛate aseɛ yɛne sɛ ɛnyɛ adwuma uduru baabi a yɛn nuanom bi yɛ adwuma wɔ kwa ho a ɛtan ɛkwa ho paa pɛ o main road wo tu kwa n'ase ɛyɛ meduru a mehwɛ ne din sɛ minim nso aso ɛde ba because ɛyɛ madwuma sɛ wobɛtwa amana no ato wobɛwie saa berɛ deɛ ɔpɛ nsuo biara nim nti wobɛtumi atwa amana no adeɛ ɔpɛ na mmom nsuo sɛ ɛtɔ a wobɛnsa asase n'aseɛ no na ɛbugum nti wobɛte w'ani na kwa no na ɛkwa ne nyinaa paapa na ɛkwa no abu agum na wasɛ nkoa w'adwuma a woyɛ wode asɛ ɔman Ghana kwan a kɔdwo ɛyɛ papa ɛnyɛ papa nti yɛsrɛ aban wei a waba no sɛ ne gold board na wɔse ɔde ba sesia na wɔne yɛ ahyia na yɛagye atom no yɛbɛhwɛ sɛ ɔmo mfa nhyehyɛ yɛ pa krɔgye ɛmfa nto fam na adwuma no yɛma ɛnyɛ kakraa sɛdeɛ nipa asi atu ɔmo ho agum no ɛfiri sɛ ɛdɔɔso dodo so ɔmo tumi boa sɛdeɛ same ka sɛ gold board de machines ba abɛma lances ama yɛde atɔ gold no nyinaa ne ade gold no sɛ ebi akɔdwo na woyɛ aban no bɛma osika woyɛ baya aban no bɛma osika sika aban no de mama no ɛnyɛ sɛ wo ba ya sɛ meyɛ baya na sɛ meyɛ man na aban no afa sika de ama da bi o bank ɛna ɔne ne bɛdi nsa wɔ so woyɛ adwuma dada enti wowɔ bank a wokora wo sika wowɔ bank sa ne ɔmo yɛ adwuma nti ɔmo na ɛbɛgalanti ama wo sɛ wohia ebi a taku sempoa yɛmfa ma wo enti sɛ yɛhwehwɛ aban sika yɛhwɛ ne yɛhu a yɛkɔ saa bank ne hɔ ɛna ɛkɔgyeɛ ɔmo nti sɛ wɔn bɛtumi ayɛ ne saa na nneɛma bɛtumi ayɛ no akyire wɔn asan de ato dwa sɛ aborɔfo no Chinese foɔ India foɔ a wɔn tɔ yɛ gold escort kɔ no ɛno kora tete ndi na ma adeɛ no kora yɛ me de because yɛ Ghana yɛ gold ho mfa so na saa nkɔfoɔ na ɛfa asɛ yɛ deɛ yɛ sɛ sɛbi mpredasa kaman a ɔte sɛm na ho onim deɛ ɔde yɛ enti saa Chinese foɔ yi ɛne saa India foɔ yi ba no ma bɛsesa yɛ gold na no ma escort kɔ no ma kɔtɔn na mfa so akɔ ɔmo mam na yɛ ne a yɛbɛfa adeɛ no firi ayɛ na da bi amka sɛ asɛ Nyankopɔn bɔ yɛ sɛ yɛne adeɛ no yɛnim ho nim deɛ wɔde bɛsie ha kɛkɛ because ɔde kɔ abrɔfo no ankasa abere nkɛnya na mama mbusa ayɛ ha bank mama mbusa owrahe enti yɛ patche sɛ baabi a yɛdui yɛyɛ ntimi nto yɛ gold mpɛsɛ mbusa because after me ha me sɛ nimdeɛ bebrebe because excavator na sefoi yɛwɔ Ghana fo mu excavator and enti yɛ patche sɛ yɛntimi ɛnyɛ yɛ gold ni yana yɛntimi nto yɛnim ho nimdeɛ kɔjo gold no deɛ yɛn yɛwɔ ho nimdeɛ a yɛtu na mmom no baabi a ɛkɔ no na yɛhwɛ sɛ baabi a gold no kɔ no gold no yɛwɔ ho nimdeɛ a yɛtu gold a yɛtu no wɔ kurom ha no kɔjo sɛ yɛde bɛgu a hwɛ me anti wode yɛnyɛ din na same sɛ ɛduru baabi na aborɔfo na wɔn escort yɛ gold no kɔ no sɛ wonim obi na wokyerɛ ma yɛkye na wowɔ mu 10% gold dodo a ɛde kɔ no 10% ɛyɛ wɔ a wobɛ monitor me akye nkɔfoɔ no ɛde sɛ kɔjo nimdeɛ de yɛwɔ gold no yɛtu na mmom ɛkwan bɛfa so a ɛba bɛka aban saa ma aban de ayɛ mpuntudwuma ɛnya so mfa so de ayɛ mpuntudwuma wɔ mam no ɛno ne yɛ haw because esi akora na gold board ya bɛyɛ a yɛgu so a yɛka ho asɛm a ebinom ani agye no still now no ebinom feel happy because party nti ɛnya ne party na de baayɛ edi sɛ bɛyɛ yɛ kora na wɔmpɛ I think say like you were saying anka me makasa say wohwe sika ye wia efa gold nko aho a eye bebre. For example, I've stated it here before. John Mahama time 2013 2016 Ghana ahwe gold nko a nkofo wia ya based on iWatch report no what $6 billion 2016 alone Yemeyengu say you lose $7 billion from sa illegalities. 2018 nso under Nana Akufo-Addo. Professor Frimpong Boateng Mete say you lose every year po Ghana you lose $30 billion from these illegalities. 2019-2021 research by you lose $1.1 billion. 2017 Nana Akufo-Addo by. Omeyengu say Dubai for you no mu di dwadie no.
ɔhɔnkra tem na 7 billion oba Ghana ha 2 billion 5 billion be pem ne ye hu be be fa enti sa wo hwa ye lose a lot enti se nka gold board bi aba na ebetimi afi o mani ama sa sika na ba kenye problem now so one ya no mo ka ho asem te se de wo kan akwa te se de wo ka kokoi enne Ghana eduru ba bi akoko mpo yentimi nto ya say no ye wie bi di ye nneoma enti assuming say ebia NDC time gold board no ayeye yetimi andi gold so but ye nim Ghana for ne Ghana for subai. I want to ask, do you think really say gold board no yemma Ghana for na ne manage and I be enkope abrofu bi enchi omu kaye no mama ni omumo mani nko because I am afraid of the future. Ye nim say Ghana for there ade ne sha ase ye ochina na ate afa so I mean Kwame Nkrumah factory nim de esi ye enne sa factory ni nyina agu it is a Samija Mfi time na gold board ni be ya Samija Mfi ni hoe NDC ni hoe MPP ba na CPP be ebe ye ni kojo de obi said na no se sabi o fie sese na se wajapade wan timi ahwe so ye na de komo obi so ma hwe wajapade so ma na se ya be kan de basem eti ye betimi ahwe wajapade eye ya dwene da bia o kasa ya na metie wade em den se adwene no mentality na edi akire no empanimfo adentina what to kwa ko bi krom especially na me ka se obi di ahwede obi di abe kekede akekere ne man obi di gold mu asa fa kekere o man untimi nya ho nyansa ene na ye to aba ma se be ye leader no na ene sei ajapade a me fanze wo ye abusua panni ena ya fa Ghana ajapade de ama so betimi ahweso nti hweso eni so untimi hwa ese ye you free ho two anya se ye you free ho nko a ese ye hwese ade na ye de ma wo no wo di ama ye back de ye de ama no wo bu ho akonta eye e de ama ye edi me in gold board de sabin ko a mete de madwena yensom ni ehwe na ya na ba bia me kan se sabeye no de betimi de aye adwuma amanyofo e betimi de aye adwuma ba wo hwe o metimi de aye asam no na no nsem ni bi ntino ehwo ne asam no o metimi de aye nti na me ka se even when a successful mpo a e betimi aye sustainable hwe na gold for oil nanka ba umia de ba se de instead say bi aye de dollar na dollar pressure no nti ye wo gold a yemfa nkosi a na mu ne empe oil se de be ya pressure ba dollar no anka adwempo no ye but aban we yaba watwam because na eno nso omususu say corruption kakra wo and the gold board ye abe ye beto ne kama e be de kra ne hu gold na ye to ye no na ye wie nso a e be ko ne sen ye be gi atum sen ana mje se kodwe ye mpanimfo a edom aye adwene papa omunim mo mane sen ka wa adwemba hwe soja ni ya odi na ye example na no pay trawi se me se Ghana mpanimfo pa sua bibi no mo hwe ablante na so mo wa adwena ye to ba ma se bedi o man so a enya wo ayese wade oyo sofo na anya adwuma enya kro no na abobon solema uya sofo na anya adwuma nti uya president a ye wadwuma uya minister ye wadwuma wo kwanya so timi wadwuma na o man sika na nti ya to ba ana ede wakotena wo se adwuma we na ye bo o man no ma wadwene na wo se o ye de abo o man na ma beduru ba bi no o man no anya wo so mfaso ama o man na nya mfaso a sabi enchiri men na be ba befa edi se ade no ma na so ntimi enhwe so ye di a kojo ni ye de ma wo ye de ye koya na se bai edi ho na ye bese ya manyofo ne se MPP NDC ne ye nyimfiri Ghana mamuo mu na ye ma ya dwene na ho se kwan be fa so e betimi di o man agina pie paye because ye wo enema bebre apart from gold kra ye wo timber ye wo bauxite enema o man we ye wo pa hwese o di prisons eye toma eye farm adwuma prison for no om gudam ho no mo kwa didi free o didi free zontoli no odi mfa so bi ama ne so edi se aba no mo hwe de obi ya de pade a kojo ye hwe no sua no de oye bone e na ye hwe no sua na mum de oye papa de ye hwe na ye nsua no edi se o betimi anya sa adwena ablante wo yanya hwe e ka wo ka se o man no boy o bae no why then wa betua okwaji iska fro bi o edwomfo ba tekitinkitin na wo mo jejeje no eno anu de atua kan adenti ni anu so ajibi ni de bia so le kwa IMF adenti ni ye wo gold say gold board beba gold board beba chire na betua ba say bia ye be sa ko IMF na mfa so what ne say gold na say mfa ma na to na nya so mfa so ne say edikojo amanyofo no say se won be yi sa adwene na from trim se de ozi keze Samija Mfi ni wa
aban foforo bɛba no na ɔno nso abɛsesa no so obi furu dua pa ade ne yɛmpia no so obi yɛ hyɛ na yɛ a yɛntoa saa ne hyɛ na nipa na yɛ no so na yɛnhwɛ sɛ yɛ gold no yɛnsa betimi aka yɛ ne a yɛkotu gold no de aba no yɛbetimi de ni na boa aban no na aban na timi de abu ɔman no me ya na me da me dwene ho asɛ ɔman Ghana sɛ kɔ no mbab na yɛ na sɛ mawu kɔkora nyame adom a madua ma wo ma madua ma na fifini de ɔmo so bɛba bɛfa so mfa so enipa bi wɔ hɔ no ɔmo ni saa adwene na wo dwene no wɔno wɔpɛ ɔno ne deɛ ne ya ne boto ne afrɛ nana honorable saa na kyɛ sɛ yɛ kotokoto osia na ɔbɛhu sɛ mɛmɛ di n'akyi aburu bɛɛ 10 bodyguard for ne tuo hyehyɛ ne ho no ɔmo nam ɛno a na yɛ ne fɛ oni ɔman no ho adwene biara sɛ hwɛ food and planting job planting for food and jobs sorry ɛne me say car ne nam krom ya me hia na mbuza sɛ na akumase ya so otwia na sa no da kwesɛ no obufu agum no de ne nam afuo baa mu na ɔde firi ba bisa ne sɛ afuo baa mu na ɔde firi ba ya to din kakraka na ade no nso ni hɔ it is a good board na ma yesa am fa ye gold am fa anya amanyosem na o ma ansɛ ne sɛ de o mo ade ba sɛ sia yi sɛ parliament gitu mo o mo kwan na o mbetimi de aye de a ɛne ɛbɛboa o man Ghana na ɛbɛboa NDC party ne nso ankasa na sɛ mum so o mo bɛtoto paapa so sɛ de emre bi atwam bɛpem sɛ ne yɛtoto paapa so na ɛne kɔjo enye ye tu mamemra aya na me ka sɛ ene Ghana so jani odwene operation kwan sɛ yɛnkɔ galamsey site kɔjo saa de we ya de a mesre mo yɛ nsɛntwerɛfo adwuma no ebinom nye ne ye yɛnka sɛ aban no enye operation obi ni baabi ye ɛyɛ adwuma yɛbetimi akɔyi na firi hɔ ɛno nti baabi a yɛyɛ adwuma no yɛ friend sɛ yɛwɔ yɛ friend sɛ DC no mo ene saa nkɔfo no ɛwɔ hɔ no mo so obi gyina baabi a yɛ adwuma na nipa no eni baabi a yɛ adwuma akonya hɔ sɛ mbetumi akɔyi na firi hɔ sojafoɔ gidigidi no ma menka secret bi nkyerɛw manes no me de me wɔ field the secret on said the seed nkwa no yɛhwɛ na bi ansi bio because me de me te hɔ no me ade bɛba na maka kyerɛw because man no me wɔ field hɔ amanfoɔ na nya ne da so wɔ NDC mu sɛ ɔmo ba mine no ɔmbetimi ayɛ nhyɛ pa ami ayɛ ne yie enti MPP tam ɔmo hye machines ɛsɛ machines ɛyɛ bibia ne yɛka ho asɛm sɛ munya yo na momfa nhyɛ pa mra munya yo na momfa nhyɛ pa mra ɛno na no ɔmo sɛ yɛmfi ɛma president kra bɛka sɛ yɛhyew machine na sɛ officer on charge afa court enti ɛma ne na nkɔmra na emrantie na ɔmo yɛ manes na ɔmo ne ma yɛ hye no ɔmo ne ma ɔmo sɛ ne na ɔmo wanda so sɛ party foforo bɛba edi hwɛ sɛ de Ghana fo si bi to aba ɛma NDC baaye edi sɛ NDC nso ɛbɛba na sɛ operation na ɔmo fi sɛ ɔmo de bɛyɛ ɛbɛtu galamsey ase de a ɛne metie ka kyerɛ sɛ ɔmo fail edi ɛkɔ ɔmo fa so a ɔmo ne yɛ edi adwuma no ho nkita ho Asante security boss yɛne no ahyia opɛsan komo yɛ ne sɛ because there wa wani to ade ɛkɔ grounds I mean there was a kabia yaka in fact John Mahama cross mum bani excavator and waka but let's be real the way share galamsey ne koso dikadika no yaka nkofo no guso ye small scale miners mo ankasa mo boa say sika say onkrofo no begya de omo ye still they are doing it in honestly I want to ask o pese ye ne den because ye kwaka omu nti enti o pese ye den man soldiers for ne ma ye nya omu sa ne no mu nkasa ati ye pese ye ne se kodwe oman no edi ya me se meti o madie enti de o se ye ne se da bia on se me ka se ye ma UP operation team ne de ye den ye wo ho monitor team no bɛkɔ ahwɛ bia o mo ye adwuma eniye ye be yi wa firi ho ade de me nka njo se ye nyum firi ho machines ne oni ma no ye fa se de friends you raja mama beka se mo obi anhye machine no to kɔto se machine gina ba bi ye adwuma na ni ba bi ya emfa machine emfa mra district assembly na yenhwɛ fan anipa no ayɛkɔto na machine ye ndian ye de bɛma no se SCC machine so SCC machines no na ye de ye akwan se ye wo ye hia akwan
ye hia machine say de be ya kwan de say e ba sa na ya oman na fa machine na e kama e betim de two de ma me kan na say sa monitor team no kwa on say soldier okoto say wo ye mine a mine na ye no da bia me kasa say what plot na person si die wo be foundation wo yi a wo yi gumu na say okokra akwa wo hu eda na ni so but ye mesin for no beto da no mu si wi a no mu kekan na agu ase afi no hu eda ne bia gina bre edi soldier ni ba na watu na tie na gu na wo ye mine na wo hora o ka jo so ye galamsey onim na ne so na mum say yipie ka ho hwe say omomram no ba bia o gina ye adwuma no ye kama your friends we Minerals Commission for ka ho o ta say na small scale for e ka ho ye ni na ye ayi for stakeholders a ye adwuma ni na akuta ye task force ka ho na say ye yini sa no omo kwa enye gidi min ka say ye nkotu de enya na se ye nya ma obi a nye de ope na mo se fa sa nkofo wanum na e ka ho na wo mo kọ na fe soldier for kakra police for kakra e ka ho na ye na monitor team ye adwuma me fi say obi ntimi nkwaje bribe because friends small scale ni na wo ka ho no task force na ka ho so okwaje bribe say pe na adwuma no agi nkense a wo say adwuma I say pharmacy for da bia me ka say so obi di nubo ne bewura o man ma wo ma na call report ma police say enubo ne bia ewura o man mu entie nkwache o mti say small scale for ne ka ho a eye ade a o mo na be kire say aha ni pe na ye adwuma enye na mo wo ho owurahin na mo wo ho ena nkofo mo be kan sa asem ya na nkofo eguso ese no mu nyina mu twam se de aba ya na ye de mo small scale for ni nyina afam nyina ne say ye kan sa asem ya mo ka so da bi mo ntombo ase enu mbe kase asase ne guso anese na anu ihwe emadia di nso mu nyina ni nyina so small scale foi na mo ho mo anka hwe anytime bia na bia ban be sorry pe se wo ye bibi no ansa na mo ka so aban to bo ase ba mo strategy entimi ma yen stop galamsey no enti say den am pese aban kojo de entia e ma yen timi stop na on say amanyofo eso mi yo mo frɛ adwuma we hwe ma men kyerɛw ye task force ye task force e ma omo call eastern region no e ma omo kɔbɔ ifo ni kɔbɔ ye task force commander tuo task force commander no omo kɔbɔ ntuo galamsey fo ni bi bo ntuo nyame nko anka brante ni wi enso asam no kodi court no empanifo amanyofo bi a na ehɔ ye wo omo site eni ade be di akira ma akire kra no ye be san be chi wo omo bi enuanu bia na omo ka ho sa de omo kogum e ma case ni kopie enkan eni ade na be to se ne asam na nkosi hwe edi sa amanyofo no be yi omo ho frim e na me ka se na se adwena eda akire se ye ma adwuma no nya adwuma e ho te ye ma adwuma no nya adwuma pa na mfa gold a ede ba na mfa so mre o man no na nipa no kra betimi a ya so ne so kakra because the gold board no ba no mo be ma lances a na me ka se o ma lances a enya ba bia obi gina eye man bia na se emra no be man kwai ba bi o hodo ma aba ne timi sa ha ye de ma ye adwuma enye ye o ti ase edi se enkata asam no koso ebe musa ye be wo man kate body na be fra ye mu ene nkate papa ewom o ma ese mo kwai da bia na me ka se from 2017 nanado start operation up to 2024 yeah de to abay me hu se soldier ni ko operation na se o mo ko operation ma e ka so we de wo ye na dwuma ye da ye de o mo na fra e di so to so o mo ba kiri ni abomadwane o mo ko yes wo ye nsa anko ni asa akọ eni se ye ni se pa na se obi ye na dwuma na ya akono na soldier ni ko duru ho no ana se monitor team na Minerals Commission for ka ho police ka ho soldier ka ho your friend say we small scale for e ka ho task force ka ho na e ko no ye beto so ye adwuma pa na ya nchew ye ja say ye adwuma uwia wakata wachi kama ye ba udoza si wo no mo wo ye adwuma ko na wakata wachi a na sa wo ye adwuma pa ye ma kwa ma e be ye obi akono se konya nipa so mesi fa so ye adwuma on de soldier for ko ya han no esa men so me fa so na me adwuma bi ebe ma adwuma na akọ mum se ye tu de oye papa de oye bone ye de ni na afra ebe si de ne ho eni kodo ho so ye problem kakra
Emma chese kobasa akwa na ye na edi hu ya wo se oh ade se na e wo ha ho akwaje lands kra de e hu asase na farm machines are kotu because lands ne kra no from 2017 year making up to now lands kra man say that answer lands bia e di obi a hu asase a ofa ne machine nya na kono kra so obako communal commission say asase no koye ho krata na empo ya cheke hu say aha na ye de ma no bibise wa ha oman no ebibise wa ha ana kwa nsuo we da ha edi ye ma wo say ye adwuma no pem ha ye adwuma no fafa ha ana ho ye adwuma enye ye no enye nipa na kono nti ofiti ohunu asase na ofa ma si low bed so ana o de kono okotu edi se ye sa anye se we mu na gu akwa mu ye me fi se be ma adwuma na ya kono na ama kikiri mu nchi no esu betwa ada na me kan wo station bi se sa galamse kono esi so na che ye pa edi kojo enya aban we 4 years we ene ye hwese obetimi atu galamse ase da bi na mum se 90% ye hwese obetimi ede akobe se 70% na wate so kakra na obi ba ono so abaye ate so kakra na wato aso na ama adwuma pa no atimi akoso na ayeye anya sa de akojo sa amanyofo ndo mo hunum obi so kokoye adwuma ho o musalan obi ba fremi bomidin dabi ebasa de abema adwuma no obia ba bi obia pe bia obeye edi mi de mi tu aba no fo na maka kire nse so obetimi a oma ye nkata asem no enye wano na afi ba bia obi ba apply bia na yenhwe se enipa ne ye adwuma ho ebeboa district assembly no omfa doses emra na ukwa ye adwuma wo district bia o register na district assembly na ko check ba bia wo ye adwuma na hu se aha na wugina ye adwuma okay we are adwuma wi a brabefa doza e wo this assembly wona fa kokata so woni nsuo kese wan this ne be ma akwai adwuma obaye ensa bibia this ne be ma akwai we ya se outside ye ko ha machine say baby a me adwuma doza si wo si am yi picture chira me cover ma fa doza me ye recommendation wo si me no ka say doza no for that eye adwuma sisia e cover amramra ni nanti se me cover no 6500 ansa na me amatofu ansa na operators no top money me wie no getting to best 10,000 and over na ko it is nka government ndi bia ba this assembly na me call ye na ma fan ene me fu e kan na akwa kwesi best 7,000 adenti na nkata so no be obi ya se on kata so all right so what I say already so no wakọ this to me hu se ogina ha ye man nti se wo firi ho baby aboko bia ba becho right ama kwa wakata wabana no so enti ayenje se ne niam bi na ese because adwuma ne de kodo obia ka se gold o ma ye ntua metia ka tense enya adwuma oboa ma yentu ni ye enti yemfa nse pamra na yentimi ntu ne because adwuma no ye tugu ma from Royal Star mbapem se no once they are soldier for chesi ya anya adwuma e bapem se ne it is also for soldier method na se de oba ya wo se 6 match o ka se wa fa kwambi so atiso ama ye say 15 billion ene yedidi no wa save 100 no sa no mfa sa akwa no so na illegal mining ensa se ya se nam ka se otimi 4 years no otimi tiso be 30% kra na wa ya de right enti yemfa enhyehyɛ pa ento na adwuma no enya akono all right mate tra kakra mami na yento aso men kodi dwa kakra mbra 0.5